Tete deɛ no ende wose na bam ena perfo sibrem. Okay. Wose na bam. Na mo so be wo ayi angoro. Oh, na konfo no. Sabe nyanti o maka. Si jambi bi o hwewuda. Oso be wu kira. Opa ko hane tableta. Okay. Ko hane tableta oboko. Enti akwese abosora ye setoters. MeYɛ Asanteni online radio, your number one in all things Asante man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy. Cameraman say dwabo bia say ye be hu bia no. Eya na me nka so me nkremofo de nso meka ne bisa no mu di wanim ansa na ye hu sa wankasa odi echi eba. Omo odwumade bi omo so di bo awana. Nsumankwaahene de Asantehene boss makwa no. Me damiwura nase. Oboro so ho. Ti sa nkemfo ya wokan. Quran. Sana no hwa ya. Entuma ne fra me. Wonse na ayi nwonra ya kakra. Nkemfo ne gugu no. Sa Wo wi am de photo be so. ya fa chere no. Nkemfo ngoma no. Sebe hwa you obi de fra. Okay. Me kan bi you obi de fra. Nti nkemfo no e wo dwumade ya di ma Asantehene. Okay. Akonfo di obi di. Nti wa hye ne magina pe. Nkemfo yi o mo ebo anwem. O mo etete hama ne bibia. Ise o hwa ya na o mo so ya wa bi. Ese batakari. Ya na mi ya dwabo. Edi ne mo. Na fe zogo ahemfo ne nyina so hyemase. Sa O mo nyina. okay. Ura nkemodam mo so a. Moscow. Nkemofo babia we kemone kwa de o che so kwa ya se. Na yehwe eye nsuwa aboson ne ade nananom a hye wase ara na wadam ma wo unimo no dodo. Se no. On se bra bia no. Ade bia se so antia. Bi beka. Se me ka hye bi wura Asantehene boyam. Ade ama ye de se. Enam se ebi ebeka ho bebrebe no. On se ye wo mantemo no be se aduana nso e wo Asante. Sa Te mai se mai hye foforo che se. District bia enya nipa wo. Ni enya na Robert Esia. okay. Enti 47 no. Wo mo nipa miensa bia babeka ayi nipa ben kono so obi original executive. Okay. On beka ho a 47 no by 3 be say 141. E beka na no 150. 150 be serve as regional council. Okay. Asana general meeting so aba. Enti baba ba ho se adwo so akonfo say na ya ata na akonfo abrafo nkemofo o ba wi be say enti akaka kre bi ne ewi. Okay. Sabre no betiba ese be boka jo say ni Asante mama akonfo ne adosefo ne ata na akonfo ne nyina yesi na ma no fu san share mai no. Okay. Ano so ya sade anema be so ni wura Asantehene boa me ma esia ye ba ya ne se ye be mate finance committee, welfare committee, na disciplinary committee. Konfo bia ko bu obi committee no so wo ye do ba bani ye to ano wo bu obi fasika ba sika mago janche so kom ebowa wo hwe afi no oya ni e bemba media nya so atese so asi ne horo enses kadan ko onuhu. Okay. No bemba ba ya so twe media kente ekwasu ye de kwaroro but the pan sika na mante ko ewira ko de aba de first edition and obi sika ya bro
me makwa bi me de sika twa bi me de hia ye pedro akom nya akom de asew akom de duro me de sika twa bi u twa no obi so bi hwe so ta ze ye no de aseba o twa bi ye no enkom hye de besi kira eno de aseba duro tipaye duro kwempo adanta osa BP eno de ka wasa nye me sa me basa me to si fom malaje ka abono dabi nyaro ho asa aduro nti sese masa de za form ba go so a obi abe fele e fere wo sai ko be na wo so be na ko bono bo so na ko bono no afa de pa sai bi si wo so wo di ho ya de wo so no wa japade Wa fele sa form wo fele na fe wa kire yade a wotibe sapa ai e de ba yensa jivanko ya no na mesa mi wura so preso a na boso body abem na fe aba obi a aye adwumani na odi sebe sa foso se abem a posi na soja ya two post so na yam obi ama ho enti musuo ndew obi bo kwa do se wa gire sika huru fasika ba jiska na wo de do so wa fa na o de wa so enti no de me no nya agre o baka jam se o ba ro so pe bambo na me gire se o be ti do bi 1 billion 2 billion okay. Yes, I'm searching a bemunso. Ungadi wouldn't bet what Yasai. But Yasai. Okay. Yeah, Makwai. Over my father whistle. But she was Yassi. Yeah, now. And you're more child. Okay. Then so why in Gilwini? Ah, come, can't take the That's what we call them a Falcoma. Was I watching? Once in all. And I was now okay. You want to tell come when I'm a falcon. Aye. And so you need to say, I don't know what's where to today. I don't know what I'm not. Say, come to check over come them a vacuum. Titi Diego and the was sit na beb and a person Sibrim. Okay. Was sit na beb and that must be war. Uncle. Oh, the conforno. Sabre Nyanti Omaka. Si Jambi bi o shewuda. Oso be wuchira, opa ko hane tableta. Okay. Ko hane tableta obako. Enti akwese aboso raye settlers. Obi our speciality. Obi de ya akoma eni Kotobrigya maka say surgery. Nyina obi a wode de. Okay. Enti nyina aka bobo na me hu say. Doctor for you. Aboso so ye adwuma. Na ade a hu ne say boso no ye adwuma. Fa ko susu. Konforo. Okay. Konforo ye boso na kwa. Ati boso baby bi afa na kwa. On ko di ko sa na say boso ma so dire bode mo to twade mo no oteko. Afa wo da na problem. E do masa no. Masa de boso no. To so to udi da sede so. Okay. Bibia that way and I'm there adwuma. Akoko osua abrechi o tra kwaje fofora obotwa so. Sika no de bibu esile mu aje ne ade nyina aboso ma empa obotwa so. Okay. Ebia na ene ya waga. O se konfo bia ye boso na yero. We be ma kwese kwese. Boso na yero. Okay. Enti so we bibia o mo ta de mi to. Nemom so tempo jan no je wo do so a be twa so Nana yetete se mpempi no so ya na nkofo ta se e bi adwabo bi ase e nananom achechiri nsuo nti nsuo nto ana sansa me yetete na ya na ye nkwe se ye wo awodro e de wo hwebodro ene nyina se ye beto da na no e bia na yura odi akosebe e bia na wo ye yi
adwabɔ kɛse bi ɛyɛ nananom Nsumankwaahene asɛde si ɛbɛsrɛ sɛ Nyankopɔn ɛfa saa da ne nkyɛn na Asante kasa sɛ yɛakye nsuo no yɛakyekyere wɔyɛ saa da no Nyankopɔn di asi nti de yidie ne sɛ abosom no yɛ ahohom nti yɛde adehyɛde ato sate ewura sate Nyankopɔn anim sɛ boa yɛn nano sɔɔte de bɛyɛ ba yɛn na baabi a mɛteɛ na nokure na metɛta me mbɔbɔ so nanso na ma ogyidie sɛ me Nyankopɔn ne mabɔsom ne masuo ɛbɛkɔ ama me amsaa nti ɛbɛhyɛ sɛ metɛfi ase na wada ma ɛnɛ asɔfo a abayi yɛde na nkyɛn nso ɔmo de nkɔmɔ ba wɔn Bible na nka wɔn fa de aka Nyankopɔn asɛm akyerɛ nso ne deɛ ɛka me yɛ sɛ wɔn nkɔmhyɛ no kora mpo no ɛyɛ aboro na nanom deɛ a yɛnim sɛ wɔsɛ ɛba na wɔn hyɛ nkɔmɔ bɛsi na nanom deɛ ɛso no na yɛ na wɔn nsɛm a wɔn ka no tie wɔn ano pɛ bi wɔ ɛna mpɛ nso kora na ɛnyɛ no kora na ɔka fa mu sɔfo ɔbɛhyɛ nkɔm paa bɛyɛ die ɛne de ɔbɛka sɛ nananom yi asɛm a bɛbɛka amamɔ a ɔde bɛtiri gye ntwam tɛmfiri so sɛn de wagye di sam ɛsɛ ɔgyere hɔ di sɛnte sare a menim sɔfo a wɔtumi de apɔnkyɛde a yɛapɔpra no hyɛ obi baage ɛberɛ a yɛyɛ asɔre no a waka wura no hospice plane wa no bra ne hɔ a mo sɛ abusuafo di wakyi ɔkyerɛ sɛ wokora wɔ yi yɛbɛtwa hɔ hyɛ ɔde mmanteɛ bɛyɛ dan yɛbɛ tan saa ɔbaage no yɛbɛto ɛbɔ ase a ɛsɛ Yesu wɔ bɛyɛ ni yɛde ahyɛ ɔbaage baage so a wɔyɛ do apɔnkyɛde bɛhyɛ ɔbaage so na wɔbi ɔbaage so nti sɛ wɔfiri fie ba no ebie baage no mu wɔ asɔre dɛm na apɔnkyɛde hyɛ mu a nyam kra ba show wɔyɛ ba hyɛ so asɔfo wɔn yɛ nipa nanso sɛ sɛ bahu no sɛ wɔanyɛ nsɛnkyerɛnne a wɔasɔ edogu wɔn bɛyɛ maa mekyerɛ baabi wɔ hɔ wɔn mu a ɛsɛ yɛ asɔfo na mene ɛhyɛ baabi metie yi meka sɛ bɛkyɛ obi ato mamɔyɛ menti obi ato so obiara nkɔ sɛ ɔsi yɛ radeɛ dɛbɔ ɛyɛ nnada a ɛnyɛ fɛ ebi deɛ so yɛ korɔgye nde empire na te wobɔ mpaeɛ a nyɛ sɛ kɔgya ayɛ kyerɛkwam ne bɔ mpaeɛ sɛ Yesu gye me na twerɛ ne baa sɛ ɔgye me ɛna ntwɛ wo ara ɛsɛ kyerɛ ne ɔde hɔ bɛkyɛ wo a so wokɔtɔ nsuom sɛ menim adware Yesu gye me o Yesu gye me ne de wɔkɔ sɛ Yesu gye me o nsuo no fa nkɔ ɔnti asɔfo no adeɛ nti da afei no kɔ awie nkɔ ne hyɛ nkɔ wɔn mo pade a ebinom deɛ wɔ mu a mo deɛ mo gidi sɛ mo deɛ yɛ no mo nka kyerɛ wɔn bɛyɛ ne sɛ ne mo yɛ mo gere mo ase wate sɛ obi ka bi da ɔha da bɛgye ase ɔka bɛka sɛ menyɛ ne mo bɛsɛ bɛte aseɛ no sɛ obiara te aseɛ no sɛ ansa na kɔsi mu oni ɛde kristosom ayɛba no na yɛwɔ nyamesom na wɔ wiase o obiara deɛ wɔso nyame ɛna wɔde Christianity baeɛ na Islamic baeɛ nti na yɛwɔ nyamesom ansa na ayi ɛba ɛsɛ dɛ na nka dua fɛ nyame dua ne nkɛde hɔ saa MeYɛ Asanteni online radio, your number one in all things Asante man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy.